Bruhu nkrofo sanya Yesu hu won. So what they call brofo kasama or say seeing people through Jesus' eyes. Abusiafo yewo quarter etoso emiensa wasa afi yimu. Quarter yimu nyinara no ye no ye adusua bia yato ne din se renya nyankofo anase wo ye namfo ama onyankopon. Yedi kan ne wa ye adusua mienu. Ne etoso miensa na yedi ebrewi enti twen ye beba sisia. Na adusua no sene Yesu Kristo ohu nipa no saa na won so ohu no. Otumi email ya asem very deep obekan a long email. Mantamu na person will be chinyam asem. Just hello krembo no. Yen kan jiro. Martinka ma okra won tinka say menua mi wo bi oni bi. Yo omande hye moma yemfa asedapesie nsamfa ma twediampo nyankopon sanse nadom nti na me no mienu yeda so etinkom wabo ye ho ban wama na wotwe akọ apro asan abeto yembion ewiase yare bone aba nyina achi no yeda so tinkom a na ayeye na wose ye de ma twediampo mimiye se okoda so ara ebo ho ban sene yen so obo ye ho ban wa hase madikan aka edusua a yesua sa akota mu nyinara wo hwa ose making friends for God the joy of sharing in his mission renya namfo ama onyankopon anije a ewo se ye che Yesu Kristo som dwumadie no yedi kan eye adusua mienu yedi kan hwe se aden kranti na wase di adanse na afi so last week no ye behwe ne toso emienu tumi a ewo ankasa adansidie mu mimie se adusua no yafamu aba na ye de bebobra se ne ete enenso twediampo nyankopon de akukudambi abeka me ho ahase ya omo beboa ma ye de adusua sonko yi de abrewo na ansana no ma yenkutie enwomomra yaba ye de adusua no mpensem mu beto amso
Yo abusiafo ye beda enwumtofo ko yi ase se omode enwum yi abedi adusua nanimo kan amayen adusua na tifi asem no ye wadusua etoso miensa atifi asem no se renhu nkrofo sane Yesu hu won no eno na saa na otwi mu ye pese ye komu na moma menda wo beboa mu no adi enkyere na fei ewia ye de eti enu adusua no mu media musomfo Bismarck mensa and no nyame aye adom Pastor Samson Aboaje abeka ye ho wahase pastor eye sofopenia oda Bedford asore na fe Milton Keynes Central ono na oda sa asafo no ano and the pastor so twediampo nyankopon de na beka ye ho wahase ntino pastor Yamuakaba. Great. That's it. Me botra pastor na me call ye elder penin so ba kwa ye no London Ghana SDHS elder Jaffet bisi amankwa and elder Jaffet so ewe nchen wa hase elder Yamuakaba. And na me botra na fe call elder Hansen Asamoah the biarada elder Hansen so di dwumadi pa sonkon ewo sa dwumadi ya yejin elder Hansen won so yema makwaba afen so de nchia sonkon so fi Yesu Kristo ho de mamu nso munyina yankopon enhira mo se yeto nsafrɛ mo no nso mabase yemfa adusua bi se emfa mbre adusuafo na ansa na no moma yenkate ye na pastor ebe tu adusua na hye oba de nsa Nyabere hye mo me nyina nsi trust ne mo mpai. Eda wasi nimdiefo se wa maye kunyeti se ye miss church uchose mu se be ya tiefo ne ahwefo nyina ebenya wasemu entiase nyansa nimdiefo fadom ye ebre ye hye mu ewo Yesu din mu nti amen. Amen. Great. Yes, sene meka ye no ye hwe Hansen say why a crowd wa ye beka ye nka abosem no ewo Matthew chapter 4 verse 19. Matthew chapter 4 verse 19. Now see one say, Mumedi mechi na mama mwaye nipa yifo. Amen. Amen. Great. Sa akinkan sem we de ya te ho asem pa na ye kɔ adusua no mu no yebe dusu no na fe yehu de ye pese sene ne ye pese ekyere ankasa ye hwɛ sɛ seeing people through Jesus's eye u sene wu hu nkrofo wo Yesu sene Yesu hu nkrofo no yenso sene na yehu omo to da bia sene ye fa nipa bi no sa na Yesu nso fa omo ana eno na sa na wohwe mu ye pese ye hwem sanse the whole of this quarter ye hwe kwan ye befa so na yetimi anya ayonko ama Kristo entino se Kristo na ye kopa ayonko ama no e wosi yetimi hu enkrofo se ne onu hu omo ansa na omatimi abaye na ayonkofo eno na sa na wohwe mu ye pese ye hwe se ne esitie Mema Hans na kan Mark chapter 8 22 to 26 Yesu Kristo ye o son obi yade wo hono na yenhwe se ne Yesu Kristo sisan yade na fe yenhwe adusua se ne abasam na sitie no yenhwe adusua betimi asua afri hono nti se Hansen wa ye krado a Mark asempa eti enwotwe nkike mu adonu mienu ekosi adonu nsia no na wodru Beseda na wode onifrani bi bre no na wosre no se omfa ne nsanka no na oso onifrani no nsa de no free akura no ase na otentasuo gu nani so de ne nsa gu ne so bisa no se uhunu ade ana na oma nani so kan se mihunu nipa enenam ho nanso mihu won se nnua afi ode ne nsa gu nani so bio na ohwe ade ha na ne ho sane no na uhunu bibia kan na oma no ko ni fie se no se nko akura no mpo ase. Amen. Amen. Great. Pastor mamemfa won shas ye hu Yesu Kristo a wosa onifrani ni yade odi kan san yade no bisa ne se ohun ade o se an ohun but ohun nipa se nua na wosa ye second one na fidi ohun ade odwin se ade na nsankyene no eye mienu
nanka one touch nanka no ano, but it was double touches and sana bibi touch sa botai bi touch sa so what trust in mu a Yesu nsankyerɛ ne ara so yɛ nyinaa no aha na yɛ ɛtoa so nyinaa sɛ yɛ double touch na deɛ nti a Yesu yɛ sɛ na ɔde pɛ akyerɛ yɛn biribi ɛsiane sɛ dedi kan no mehunu afanu dedi kan no sɛ Yesu a ɔsa papa no yadeɛ no onyantoboaseɛ maa no odi kan yɛ biribi deɛ but ɔsan de biribi toa so sɛ na branteɛ no ɛyɛ den ɛnya ayaresa saa pɛpɛ na ɛsɛ yɛn nyinaa yɛsua Yesu deɛ ɛsɛ yɛ no yɛsɛ nya patient nya botrɛ ma foforɔ ebi a yɛde nyamesɛm no ama no deɛ but ɔnte aseɛ yie ɛsɛ yɛtoa so ne ma no akonya na afei deɛ ɛsɛ yɛbɛtumi yɛabɔ no bi yɛtumi yɛboa no afei ɔsan hwɛ no firi abranteɛ no nso ɛfa mu a abranteɛ no nso ɔhu nipa bɔ ɔhu wɔn sɛ nnua yɛ nanteɛ mehu nnua yɛ nante da bɔ ɔde ɔhu ni saa ɛsiane sɛ na n'ani so no ɛntɔ no yie fine ebi a yɛn nso yɛyɛ abranteɛ no a Yesu abie yɛn ani bɛyɛ ni ne ɛso nti yie yɛn ti Yesu ase yie nti ebi hu nipa different ɛtwa sɛ Yesu san yɛ ma kwama Yesu san touch yɛn bi mu ansa ne yɛhu sɛ de nneɛma ɛteɛ yɛn ti ate saa ne sɛ yɛn mu pii no yɛbu nipa nim nimtia na sɛ yɛka ne sɛn yɛhu nipa differently ɛsiane sɛ yɛwɔ yɛnkasa no biases and stereotyping and prejudices within us nti yɛhyia mpo sɛ Ghanafoɔ mpo no a wɔafiri ha Bible sɛ ɛho hia ɛtwa sɛ yɛn nyinaa hu sɛ Yesu na ɛhwɛ asumasi a sɛ na Yesu bɛhu onipa nafa sɛ Yesu hwɛ wo a ɔbɛhu sɛ woyɛ Nyame ba sɛ na Yesu bɛhu saa deɛ ɛtwa sɛ na Yesu hu obiara sɛ obiara Nyame afɛ ne bia na sɛ nipa bia ɛyɛ Nyame de hyɛ bi a Yesu de bibia dua ne mu obɛtumi ayi na di aboa Nyame adwuma no adesua kɛseɛ pa ne Yesu pɛ sɛ ɔde man wɔ hɔ no na ɛnianimu no wohwɛ a wɔse nkurɔfoɔ bi de abrante ne ɛbrɛ Yesu wohwɛ Mark chapter 2 na ɔka the same thing ɛkyerɛ sɛ yɛka Nyamesom a ɛtwa sɛ obi na de obi ba Yesu n'ase woka Mark chapter 2 na wɔse mmeranteɛ bi de ɔmu nua bi a na ɔyare mu buɛ ɛbrɛ Yesu na Yesu sa no yadeɛ adeɛ baako a mesua fɛ de sua no sɛ mebɔ mpaeɛ ebisa Nyankopɔn nkyɛn adeɛ ama me ho a mehia gyidie a ɛsɛ gyina so sɛ mene gyidie a Onyame ɔntie me bɛsɛ mebɔ mpaeɛ mu obi a Onyame nhia onipa ko no gyidie ohia me gyidie ɛsɛ yɛhyɛ ne nso paa nti sɛ yɛka intercessory prayers a it works like something ɛni sɛ wobɔ mpaeɛ mu obi a bɔ mmɔden sɛ wobɛnya gyidie sɛ onipa no abɔ mpaeɛ ma no na ne yareɛ ne haw no Nyame bɛtie na Nyame nso bɛyɛ ama yɛn adeɛ baako nso sɛ hyɛ ne nso paa no ɛwɔ sɛ disɔ no mu sɛ Yesu ka kyerɛ wɔn sɛ ɔsɛ abrante ne nsa ɔni pie na Yesu mpɛ public display ebi agyidifoɔ biara no yɛmmɔ mmɔden sɛ papa biara no ɛbɛkeep ne secret between us and our God. That's right. Yesu ɛde ne nsa ka abrante no a touch of compassion si yɛmu no yɛwɔ tema ma yɛn ho na nika sɛm baako wɔ mu paa ne sɛ berɛ a Yesu sɛ abrante nyarewɛ no ɔka kyerɛ ne sɛ ɛnkɔkuro no mu kɔɔ fie sɔfoɔ bɛka Nyamesɛm wie a mebɔ su nti mpɛ sɛ obiara na sɛ mebu wɔ su bɛne kwasɛm mu ne sɛ wobu wɔ hɔ bɛka Nyamesɛm akyerɛ no ɔbɛte bɛ ɔyɛ sɛ ɔkɔ ne fie ɔbɛka safo no ho that time ɛsiane sɛ Nyame wɔ dwumadie soronko a ɔde ama no a wadua wɔ ne mu a ɛtwa sɛ ɔde kɔ ne fie ɛkɔkyerɛkyerɛ nti de sua bebree wɔ mu a as a person no mesua firi mu a megye sɛ tiefoɔ ne ahwɛfoɔ mohwɛ yɛ nyinaa no ɔmbɛtumi asua firi mu na ɔmbɛtumi so de bu ɔmbra ɔwɔ Nyamesom mu. Great. Medase say Pastor wa biebie mu wa ma yehu sene Yesu na eye adusua kese pa e de ma yen se e wo no. Medase Bismarck so ma me kwan. Say ye hwe adusua yi sene osofo aka nyina kakra bi a me pese me de eto eno so ene say thank you. Onamfo ne hefo. O Kristoni wan ne wonamfo. So bibi esi a wo namfo am betimi aboa de wako Yesu nkyɛn ana. Examples no dɔɔso ye kai ba kon so a na Yesu wodan bi mu ade mu akyere paa
na obubuani ne nam fufuo ko two dan no so. They didn't care what will happen to efie no. Ema wo di kosi Yesu na se ma Yesu kan say ugidie age wo nkwa. Wo namfo no ene hefo. Enti Ogesaba school no the topic no a odi amaye na making friends for God. Say ye namfo ama awurade. Enti sa owurai Yesu Kristo ehun no wo kwan foforo so say sebi o mobo ohia yaresa. Na say ye ya wo sa na yade mpirinu no eye say obema yen yate ase say edu ba bi a yen yaba asori yagye atum say ye Kristofo nso no na ye ni nyantim ye na ye hun no ma say ne Paul kan say ye hun no in the vague ye hun te say ne ye de bibia si ye nim no ye hun no in the light enti Yesu ebisa na say wo hu ade na Yesu nim say wo nya hu ade but osan bisa no e ma ne ka say wo hu edu ba bi a na ye hu nipa te say nnua edu bi so na obi nso wa asafo no mu a ye de na ba Yesu ho a enka Yesu so say enka sabere die so hu ade pa enso na da so hu ade say nnua e de na ese ye ese ye toa so ede no emma onyankopon ma Yesu ede na man the second touch no na ohu ade clearly yen ye hia bi ye namfo no so hia bi eti yen ye yesa wo adamfo a ese se wo bom modern se bibia be so ne nsa e wo nani fremu That's right. ede na ko Yesu change na mbom ontena se entratra no entiatia ne so eno na ehia e wo adesua wo mu Yo, me da se pa why there. Elder Japheth, me ba also ha say so we can John chapter 4 na in fact a encounter Jesus Christ ne Samaritan woman no enyaye e wo hono. In fact the whole of that chapter no na nkitahudie a Jesus Christo ene oba no free Samaria no nya wo abura no eye abasem bia yenimo pa wo trosem mu a Christopher Nemo Moshe, obitimi afa no akenkan John chapter 4 verse 7 eba nyina ba show. Yan hwe sa encounter no se ne Jesus Christo approach oba no nyeso se ne osije so ne asuafo no nso ba ye o behu se Yesu ne oba no nso kasa o mo nso ne o mo nso o mo yeye de be ne bitimi asua free wo hono mo. Yo, open Bismarck eta wasi ye. Answer na my answer hono em say well adophobia so munim history na my background no kakra. The omuni say Israel man mu chemie no the southern part and the northern part no. The northern part are from Israel no omu ye asodin ma Nyankopon mo ko enkwaso mu I find exile no. Assyria hene efa sankofo ya no fi Mesopotamia ne don be gu womo man so. Okay. Wombe dua ho no na e ma ye from Samaria fo. Na sa Samaria fo yi omo ye niama miensa bi a na titu mienu bi a na emma Jew fo no the Judah fo no empa omasem. Yeah. Dedi kan omo ye se woje Yahweh nyamesum edi nanso no de abosomsom ka ho. Ne etoso mienu no so no asofuku na Israel fo no ewo ho no what's what the wolf the for by inti na say na woni wo si akan inti de na ekotwa ne say yen yesum emu yedu esem mu de inti ekoma Judah for na say Jew for no na empe wasem inti na ma intawantawa da wontem inti sa inti wosuo inti no na Jew ni bia eni hweye wo sa krom ho. In fact say Ufi Jerusalem ko Galilee the shortest route is over through Samaria. Na esan say woni wani hia ni ti no okofa mfikyire na mo kwan awa. Okay. Now so Jesus here be different in John 4 aye o say yen kan. Bible no ka John 4:4 say na Yesu etwa so fa ho. Na a dead pefe say na Jesus was being led by the Spirit. Who na direct Jesus. Na then they see Yesu edu subura na no na maame ne baaye no. Ne sense na Jesus a dream no ohu obia se oye nyame ba obia so mbom nyame no ti no. Jesus ne dey kan dey nkomo no hye e baaye. Mama nsio. Benifo say Bible no kura ka say wotamfo komo de wotamfo a manaduane ni. Enti enke be den pass ma mi be ka say o ma Yesu nsuo no. But
Yesu maame no hu say na Jew ni de we de bisa me nsuo ba mo hwe adesua ne yie a maame no na fa the spiritual dimension ne bae so Jesus need to bisa ne nsuo maame na ko kan say ya tese ese Messiah beba oh enti Jesus hu maame ne say oye nipa a oye nyame ba a ono so no ne hu hia oye obi so yetumi gina ma Nyankopɔn aba Nyankopɔn ahenie mu eno ntim ne bedi nkomo ne ya hye nkomodi na se na Jesus ne hye nkomodi na se no ebie kwan no enye maame no nkoa na obi ye no nyankwaje eye kronum nyina asuafo no nkomo hye ase na asuafo no ni ho isan se adesua ne se na Yesu konkra de Yesu asuafo ba ye ne onwa se Yesu eni oba edi nkomo once again ye nim se those tradition mu no na emania no nyam kese nanso obehu se Yesu enya adagye ni oba edi nkomo no esesa wo perspective se nipa bia no esombo me Nyankopɔn na adesua no atwen adwen esi eniama miensa so ana emede yie o se maame no inwardly ana say na kuma mu bra obia enim say na ohwehwe acceptance say nipa baji na tum say meso me nipa ana say meso me oba two na kuma mu say nipa bedo no and thirdly so benya bone fefiri efi nipa ho. That's right. Because ono ano gitum Yesu bisa ne say ukunu ano no aka no kure no nti na ni mami na dwemu ni say mpotemo otimu no nipa no beji atum say wayemfum so de na so kan yen ho wo be kire no do no de bo ne afiri na mpo e bia na nko betimi aboa no ma na afiri nti bia wo mu na onya sa ba Yesu e baaye no o extend sa de ni nyina ma no enam so ma ne benya ne kwaje adesua ni nyina ba wiye no o say yensua menu mienu a ye Christopher yensua hu sesi e beji obi aba Yesu ho a yen show sankrofo no dignity and respect. That's right. Sana Yesu hu nipa na se menu mienu hu nipa saa then we are as ye nam kwan so say Yesu hira ye dwuma Yesu a won so uba be hu Kristo na ye hira ma yen ene sankrofo no so. Ti kakra me de bo adesua ho no no. Ya mama fa kakra nkan de eda akan ho. Say Yesu now a different cry free oba ne nchen kra oba no ho. Di kan Yesu ye Jew ni. Oba ne Samaria ni. Yesu obema. Oba ne oba. Sanity. Enti no ohwe se de tie na no oba no emmen Yesu kra. David. But Yesu issue a sign of compassion. That's right. Na mesuma Yesu mi say utinyame ase na se untimi show that homobro no ma oyonku nipa na no nyanyamesom because nyamesom nyina say obi a onte se wo no show odoson ko kire no na say ye nyina nim ne ekoso o America say si abibifo yenya Floyd ni de keke ni wo wuye Yeah. but o just na adwen ho a enipa e wo man ni mu gidi so me Christopher pa. Yeah. So Bible no mo kenkan se na mo kenkan ti ase onipa ne kala no e ma ne different na so bi tuntum bi kokko e nyina ni nyame ma ene se betimi asum nyame yi pa se we tuntum so ye fitao so ye hwanyo e ka so hu obia se do tie bia from the eyes of God, from the lens of God. Say onyame wade stronku bi a ode adu ni pa nyina mu na nyame hu saa de no a opese ogusunsu na e se ne de no onyam ene se ye bai sum nyame na se ye mu no ye hu se obi a different but despite ye different no onyame afi nyina fi mi ahoro bebre no nyina ade nyina abasa mu se ye mesom na I think se aka akra se ye hwe onyame ene ne som ni ye enye sa na emwayen emwo nyame som nso. That's right. Good. Na chese de me elder any pastor de mo kan ye de me tiase ne se oba Samaria ni no na chese Yesu
when who no to say na nka me no be hu no no so ye Samaria ni ba Samaria for dey say ni say Yesu when hu na sa ohunu so different kra ohunu so obi obetumi agina ma Nyankopon. Great. Now maybe so before you be call the Hansen so send ye nso ye betumi ehu nipa te se ne Yesu ehu nipa ye kwan ben so ene ye be fa so ye betumi ehu nipa se ye hu ne se akwa we no akwa we se ne ye hu no ye be hu se ne Yesu wo hu tra se ne ye hu no yeah okay it's simple addition the answer no by na so for eti hu kakra na yen kan or say those who have the Spirit of Christ will see all men through the eyes of divine compassion. That's right. The only way I mean you betumi ehu yenyonku nipa na ye hu ne say osumi ye say ye benya atenka ama no se me fom kra na nya atenka ma me say me nyame ba. Okay. Na pe kwan papa bi so etenten me. Yes. Okay. Se me ho akire me a ma atenka ma okra won tenka say me nua mi wo bi oni bi ma me moa no. Okay. Oh, it is only based on compassion. All right. Na sa atenka no eno na ma Yesu be wuje yen kwa. That's right. Great. Oh, nti yen nyina ye benya sa atenka ni bia ebesesa ye nyamesum ene ye nti ase ene odo ye de ma ye ho Yo. In a simple statement, Paul say, "Monhwe me sua me, se ne me hwe Yesu na me sua no." That's right. And from Signs of the Times as someone that can here, obi a ohu on say ya na attack criticize say Jew for no na Judah for no say na omo kwan e da hoketo bi na omo akotwa na nsa kwan ansa omo aye. But ye the same thing. Ye the same thing. Sometimes ya na yen you feel say eba say ya hwe obi Judah for no kwan for but yen so say na ya na onipa bi a if the unlovable obi a wadi ohun konkonsa obi a opese bring you down obi a oye noma etia wo obi a owa abusunya mu ane oye nyina no ye I say eningwase na ode bra abusunya ne din no eya na say na yesi relate o say senka Yesu a ko be den nti say DJD what did Jesus do what I say Yesu nti wo kwa na wakan gospels ni nyina na wabisa say sankrofo ahodo ya enne ye de ba ye contest no a omuti sei no Yesu sen na usi ni omo relate ye eti se Yesu ye ni sei a ende ye bo modern say wo tumi ni say Yesu betumi ama tumi ama wado wo mo so. That's right. Great. Very good submission partner. Why but me say ba wa wo su bion yen kenkan bibi ewo John chapter 1 verse 40-41. John chapter 1 40-41. Yohana sempa eti baako ekichemu aduanan ene aduanan baako no. O se Andrea Simon Petro nua ye baanu no a wote se Yohane ekasa na odi na kire no mu baako. Aduanan baako no. Ono na wo hunu ono a ne nua Simon kane na oka kire no se yehunu Messiah nkyerɛkyerɛse ne Kristo no. Amen. Amen. I think so what's our kind John chapter 6:5 no. John chapter 6 baby akan na Yohane woman e trinsia yimu enum yeah trinsia yimu num e kopem du baako no. Afa Yesu ma na ni so na wohunu se nkrofuko kese ba ne nkyɛn no. O se Philip se ehe na ye beto pa no ama yenum adie. Na ye de oka de so no hwɛ efiri sɛ na ɔno anim dia ɔbɛyɔ. Philip bua no sɛ pa no ordinary ahanu nso won sɛ wɔ mu bia benya kakra. Na suafo no mu baako Andrea Simon Petro nua ka kyerɛ no sɛ abarima bi wɔ ha a ɔwɔ atokoɔ pa no num ne mpata nketewa mienu. Na ye de ye deɛn ma nipa pii. Okay. Na Yesu kan sɛ momma nipa no ntratrase nso na esre pii wɔ hɔ. Ɛna marima a wɔn ano bɛyɛ mpimnum no tratrase. Na Yesu fa paano no na ɔda ase no ɔkyɛma wɔn a wɔtete hɔ no ne mpataa no nso dodo a wɔpɛ. Amen. Amen. So we share Andrews senior or si feature wa sa abasem yi mu a ɔne na ati Yesu nka
na quickly ka kire ni nua eduru ba bia na Yesu pese oman sankofuko aduane no ono a ne ko fifi mu anu hu se fish bi she ba bi e na obebo amande ne spiritual insight at sense wo hwa e fa adansidi hu adusua ye sian wo hwa ade ne betumi asua free Andrews no that's it. I'm going back to the topic for the quarter. Making friends for God. That's right. The joy of sharing his mission. That's right. Yeah, namfo ama Awurade ana Nyankopɔn. Eniji a ɛwɔ cha yɛbɛkyɛ na sem no ama afoforo. Now so wohwɛ Andrews ana Andrea sɛ ne yɛbɛka ne twi no mu na ɛkyerɛ yɛn enoma bebree oka spiritual insight sɛ ɔno no na ɔwɔ honhom aniwa na ne ɛyɛ nwanwanie obi biara a ɔwɔ asase so a ɔwɔ honhom aniwa te sɛ Andrew deɛ no ɛyɛ a ɔyɛ adeɛ bi ɛne sɛ ɛba adansedi a ne immediate surroundings wɔn a wɔn bɛn no paa no ɔwɔ honhom aniwa sɛ ɔde wɔn bɛba Kristo nkyɛn ɔmo yɛ statistics bi I check akra I'm sorry say menya the exact but ɛho ayɛ ba yɛ ne sɛ wɔn ɛkyɛ adansedie a Christopher statistics no nyɛ Christopher na yɛ statistics no but wɔn yɛ saa research no ɛde kyerɛ sɛ a Christopher asɔfoɔ ɛne asɛmpakafoɔ akɛseɛ paa no dodoɔ no in percentage wise no about 60 to 70% they don't say anything to their immediate family. Oh, okay. Whatsoever. They don't share anything about Christ to their immediate family, be it the nuclear family, no, sometimes. And sometimes no, in the 90s, no, I don't know, the nuclear family and the extended family. They were no more person much roha. Eyana mrepa sempaka for ni yena yesi ye che Christo asemuno say yebekwa a chiri yadi agin besi chiri na yakwa ye adansidie yakwa yesi ni a friend effort. Yeah. Titeno a colloquial word and you see a crusade, which is not used today, and then you use crusade, and then a friend campaign because crusade is a negative word. Now, now you campaign, you could see you could do 3 weeks. Now you was off for the money. Now you the more two asoribiano now working me and son now fear. But on one fear pano, ne mama papa, ni nuanum, nema. Most often than not, we don't consciously witness to them. Yeah. Now, Osha Andrew, dear or yeah, no. Emra oti Kristo nka ose na oka mienu no a omukodi Yohana echi no but oti Kristo nka no the first person you evangelize it to wan ni nua Simon Peter enti no our spiritual insight says meji obia nkwa menua na meji ne nkwa first na eni Joshua asem bi oka ye wo Joshua mra na obewuo no o say na se amarifo anyame anasa abosom ewo asuo ne ja na mo besom me ne hwan me ne fie de e besom ewurade and this is where we say most often than not ye ka say asofo ma say elder ma say asofo mpanimfo ma say unim ne ntia it is not a magic it is because anajudu mienu frɛ sofo a obetu amerika kɔhwɛ obi abusua ba sa du mienu no ono anemba he doesn't take care of them in terms of witnessing ebi ana ya na ya dwen ye say oh say me yeso for nti me ko gina pulpit so am mba be hu say me preach but consciously what are you doing to your own people it is a we I can cancel no de ma ye no a Andrews eye noma miensa yankan ba kon so na efa amama mumfo Greek fo bi a omo ba say omo be hu Yesu omo di kan be see Philip so but Philip went to me and John 12 20 to 26 John chapter 12 omo be see Philip so but Philip most often than not, no questions in Philip. But Philip was not able to do it. But Andrew, and I know what you mean here. We have a spiritual insight now. Odi kind independent relationship. And you then no coffee film. Ubisa ose. Or you then no coffee film. Who who say? Akurabi kita fish me ne pound num. If it's no ne akrana di kan akoye den. Akokasa. That's right. Always he had that personal relationship. Just you bet me dia dance here. Ama amanfo atiase a. Ese start free yemo. Adentina John chapter Acts chapter 1 verse 8. Jesus Christo all share omubo akono o kan sembi o say na montena ha na mon sha asem free Jerusalem ha ba bia mutie ya
na mun ko Judea na na ben ho na mun ko Samaria a little bit further but mutimi ye ne say wi a ansa na mama mo kwan say mo fa ko he asase ano no ho but what do we do today? We go and start from asase ano no ho because we sit behind computers. And the adwuma me ye say some most often obi kro email otumi kro email ya asem no very deep obekan a long email na wa free nipa no on the phone now I introduce you. I'm the housing manager for so and so ebia mahu ayiwe me pese yedi nkomo. When they hear the voice they become softer. Everybody can hide behind computers, social media and everything and be so hard. But sen ka wo hia no in person and anka wo ne no yes evangelism no and ka wo behu. How much more? So only you booking appointment, say Omra office, and I say we won't go the fear. We say Nipano. Ubisa say is it the same person who wrote this email? We say na a different cry. What I'm saying is, Andrew had a spiritual insight to bring people. That's right. Now, oh yes, near a say unyame ji ni fie or ne fie nyina nkwa. Ura no a mra na Paul. No, we need to Paul every jail. No, question no ho akomfo no. Obisa na say e dey na menye. O say je Awurade Kristo di. Na o say e hwa o ne fie nyina ye den eboasu. Do not do God's word and neglect your home. That's right. And then I walk until here also begin where you are. Where you are. Shall see free baby awo. If you say baby a wuni no untimi nko shall say ba pen bebre no ye tu agin. Say ye ko akọ shall see free baby a yeni. Enti baby a walk it to be no adwuma mu. Shall say ho. Efie shall see ho. You me da say we dey one my elaborate lecture on this topic. Why are there? Me da say pastor me sign about also ebiun. Ye kodi adanse for the whole of Sakota yi botaye ne say ye kodi adanse ne yetimi aye ayonkofo ama Yesu Kristo ya nya namfo ne atwe omo nso abre Yesu Kristo na ye koi ebe din ama ye se upi na ukudi adanse na uhia nipa no odin pa bu ha no koka okochewa okoka ne Yesu aya ama wa kire na no kwasem ni anya ahom anya ade a ehojo ukọ abontin na ukohie obi a obi saa okwan ben so na yemfa omumfa so omunyi asem ni asem a okakra no nyini na asem den wakohia no opese witness approach bi wo ho ana okwan ben so na ugidi se ye fa ebeboa no kwasem ni ya na nyamesem ka obi ka se ye won different methods wo hwe Yesu ni ye enisu ano de nyamesem a omani pano ebe no ansa oni ya yonkufa ansa so until what do I say Jesus' method he mingled with the people as someone who wants their good and he said o person no obi e kanyame asem no benyame a empty prekopefa bible no komano oba reject it titu krampo kom ha etie ni ba bi ewiase koduri ayonkufa obi en ho ochiri for asem pakodo. So, all person who will be in your the first step is say, we create that rapport between you and the person. Okay. And what you answer now, the Yamisemo no idea. Okay. But the who were happy say, there be no Christopher, a person, a Bible necro. Fine. But young Cassia Brabo, ye buno, at the same. I'm not fat to be, maybe I'm going to try a free for buy my next door neighbor. If you hope for pa, and I'm going to me dono ma do wi na me be mi rani begu na me ko bo do no say papa no ni yire enkyere me beans na wo hon de ne di garden rubbish gum o man fi me empom be di minister for ai ko ho no atem ani giant later ma settle down no ana hu say me yesofo afa de obebi ni dom na me coffee no know so no so yesofo so and is ultimately na person will be chinyam yasem just hello crampo no yen kan kire so suban no mo be pave way ama one obi ahye wodidie na say one next door neighbor one ngasa how can you go and evangelize the person? You can't. Okay. And Jesus suban no yen say oma odo nipa yentie no nipa doesn't matter baby o free ba obetuna your town for bet odo no a
wobɛtumi bibi papa yɛ dɛn afiri mu a ɛbɛhyɛ media no nyam. Great. So walking kind Elder Jaffeto may bow so and son ma samba bisa wasem we on this same question. So walking kind Matthew chapter 4 18 and 19 na Jesus Christo abra okofre Peter no mo ewo epono so no ohun omo so omo to esaw onante ko ho ena oko from say eno extract ena be ye yanka abosam no say ene mema munyi fish bio na mema mu aye nipa yifo sa approach no wohwe epofo a omo a fact ma Cape Coast kakra ntini minim se ne epofo na ankasa no fa makotwe eboa ni bi mpoda nti I know se ne omusiti hwe approach a Yesu e de call Peter no mu ana omote epona na omotwe ayi no sa approach no yebetimi asua bibi wo mo anamo a Yesu tu ye e de call no. Okay, the omuni say examples are ewo Bible no mu nyina no. And I say methods that Jesus used to Bible no mu nyina no. A methods that or they chem no mi no say yensu yebetumi use. Yes. Okay. Then Peter mu dia ye hu say omokopo. Na omo ho akire omo wanya nam. Na Yesu ehu their need. No provide a solution to omu need. Obi na oka chem say listen. We nyina no ekwa. Mema mu yinam a a chance which is nipa. Niaminu mienu a ye Christopher a ye kwa abonten akodi adanse Yesu wa danse agi won abre se o se ehunu se enye de bia na so for kan no opeja Bible no esoa edidi kan. Yen hwehwe nkrofo ni needs. Nipa na egu ahodo. Until lesson no kwaka say dealing with difficult people. Yeah. Obu oha ashase no respond. Obu oha obe respond in a different way. But ni nyina no di kind no. Etoso mienu no hwe ne hia de pa ehia no na wo ma no sa na hia de na obe so obe soften no. Afi obenya kwan na watumi ne nia Nyankopon de afa so pese ode ma no otumi de ma no. Me fa kakra nka ho say wohwa nia ye can dealing with difficult people no ye can difficult no I do a bia na another thing na ye nimpa ne say ebe nyamsem ka me ka say time na ye home mission wo Ghana no ye kwa ohun fie bia ye si na gate da no na eye we a ne watwam wo perceive say nipa na ye sikani kakra bia ne watwam u perceive say bi o your professor anasa bi a wapo school no wabodi kakra bi a ye nene nkasa and we have that perception say these places no are difficult places to go but no kwase me wo ho no say Ellen White e can say bi o Desire of Ages page 251 or say none have fallen so low, none are so vile, but that they can find deliverance in Christ. That's right. The nipa bia ni ho a wakofam wo boni mu a ana say oye to trust mu akosi say ontimi nya Yesu Kristo eho adom ene nkwaje. And this is one thing I say guide and ye witnessing na ye ni nyina say there is no difficult person Yesu Kristo ontimi ensesa no. But ye betimi aya enampanifo adi kan we need to go by Jesus' method. He won their confidence through having compassion. Onya womo edi omo nachi. If we say na owo den ehumobro, ohun womo e wo lens foforo a ye nyina ye nibie. And he said, nipa bia ohun asase su bia no was a potential candidate for God. Yeah. Say ohun say we betimi agina manyankopon enkwaje. Enu nti yenso yenhu sa se wonya sa de na mu say nipa no awo ye no nti no ka kire Peter say free me so Satan but no one ka Peter say mu na e Satan a wabehye Peter oni Peter ntem nti say obi act in a way to say na e yobonsam a on pese nipa no benya nkwantia it deal with Satan and have compassion with the person. Okay. And we yes ubetimi di adanse say na Jesus Christo again. More interest was some years to catch the Peter said, and more any pay for. Peter, why ye obia oyinam. Na okoyinam a sabio on fa net ne kotum brekwa bibia nka na so on fa dawa no entu ensuo no bibia ye den enka ho anam bi ne ho beba
Oko yina mo ayese odi kan de aduane bi. Attract wom, bit attract wom. Saso nyamesem kan tie. E de Yesu eyusu sa asem no as Christ object lesson. Say dwumadi a woyɛ wowɔ some experience. Say experience, we are going to tap into that. Before be yinam no. Odi aduane begum ne na ma bedi na watwe wom. Nyamesem kan e de bi na ekɔ. E de odo e aduane. Say aduane e odo no, obi atimi di bi. Yeah. Obi no wi aso ka so odo na, ono back. Nti ye kone se amfa odo na nkɔ a, adofo no be difficult amayen. Yeah. Despite say de Peter ye nyina nso no. E to biribi no ntimi no enyinam no. On say Yesu we den e ba mu. Eno na Yesu yen. Si Yesu Yesu kwa fa so ye n'nwuma. Ba bi ho e den pa nso no. Ye betumi akoye hodwuma amana hyanyame de no nyam. Isan say so no a odi kan no a ye hwe no watumi afa difficult situation mu ama nipa be hunu dia. E the compassion actually nipa dia. Yeah. There's no doubt say Yesu show compassion to difficult people. That's right. On be sending us away. Yeah. Na pepi ni ya na ye ko impose you won say oh you say but forget about who you are. And ma oni panenti ase say open yedie open nkoso obema okwan ama de wono one no ache. Great. Yeah, sorry, edition so no that Jaffet me bow so one last time na for yeah sorry edition so ye share osoro atenka akwanya yetimi nya efiri osoro se obenya atenka bi efiri osoro honhom no back direct to say ye bibi na what you open ama honhom no na what direct to na why de we say we ye hu sa de we ewo Paul so okay kan 2 Corinthians chapter 2 no 12 and 13 wana abra Paul kan nyamesemwa wo esoro honum ba bi oduru na ka otra na wakotra ba honhom no ka chance da bi men ko Macedonia into twa honum jae eno be fa Macedonia enam saade no so na nyamsem ebebu nkam wo Europe hase ye hu se wokenkan ye friend say there's another yinso say Acts chapter 8 26 to 38 one so Philip so nyankopon ebie na dwimu onyahunim bi se onua bi Ethiopian you se na kana ase no kenkan chosem no kwan so ba wonte enti kɔ na kɔ church no mo no so ma no ho kwan ema saade no die ne bitimi asua kwan ben so na saade no eboa yen so ma yetimi eche onyankopon asem yo penny metwa ne tia pa wa ha ne wo mu ne se me metumi akodi nya Yesu ho adanse no da de sua pa se kire ya ne se o se me ya so bre na metie ho konkon na kwankire. That's right. Isan se ho konkon no na be kire me nia ne mre aso se de asem ne ma no oh se me pepre me ho na ma nyame honhom endi manim kan a se bio meko obi ho sem ne kocha asem no nso na ne mre nso ye anu nti no at that point in time that person will seem to me say so a difficult person but ye sua additional hu say bra Jesus etie won konkon na kwankire no ehu hia say even though say Samaria e baby ananke ni say offer no honhom no say onfa ho nti offer ho. That's right. Na bi na examples awama no na adesua no e ma ye niam mienu o say obia opeso di adanse no onti ase hu say ne fapem e wo Bible mu ni atro no ka no na wukura na odi akodi adanse de atoso mienu ene say minu mienu o say eti ase say adanse die no e obi a wanya adaje esua trosem eti trosem ase. Yes. No de tro no eko si ye san na mu ya na dia ye pese e kan say we are not witnessing on our own accord but we are witnessing through Nyankopon spirit. Yeah. Them di twa to Ellen White e kan kire me e kan e wadishan himself say the angel sent to Philip could himself have done the work for the Ethiopian. That's right. But this is not God's way of working. It is his plan that men are to work for their fellow men. Menu mienu o se ye nyina ye hu adwuma nanso yen ya so bre ni enti konkon na kwankire. Yes ebema ye adansedie ewie nkunimdie. Yo.
yo madam asem say yemre no aso ewo say ye de adisua na etwere ase madam ase wo momoa ene mo adwenkyere mama mo ho kwan ma ho kronkron no de mo aye adwuma onyankopon enhyira mu bebre agidifo nso mo nso ye bema mo nso ye beda mo nso ase say mo de mo fidie no de ato London Ghana adwumadie ya ye ne waye sa adisua yi kota mu nyina adisua no ye hwe sane betimi akofa ayonkofo ye betimi anya ayonkofo ama twedi ampon nyankopon adusua toso miensa na yede abro na adusua no sene Yesu Kristo ohu nipa no saa na wonso ohu no ana eno na ya hwe no na ya hu se Yesu Kristo sene ohu nipa no eye soronko saa na wo se yehu onipa Yesu Kristo wa hu Peter se obi a okasa basabasa na no odin no ka bibia danso ohu obi wonumu se obi oyekokudrufo obetimi apreachi aka asem adachi bi no obetimi abeka na nanum asem ko atimi gye mpempem de be hye onyankopon animonyam Yesu Kristo hu James ne John say omudo mu ya bufuo omude omukan sama akase chese de ahuhusama ana omukeka da bi ohun binum se omoye omopese omusuade na omuhu na afi omonso omofa onyankopon asem no na omude ekobo omobra Yesu Kristo hu Mary Magdalene se obi a woyo sabi odwamamofo a wonanam a wasai da bi ohun obi a nakoma aboto a ope nkwaje ewo onipa mu Sara na oba na emoja nso etu no Yesu Kristo anhwe enhu se oba we die omfata da bi ne mo hu obi a nakoma ehwehwe ayaresa na osane yade na afi nso krampo beima na no abodam na otin ba bi a no obi a ntimi nkon ho no Yesu Kristo enhu ne bodam oyeden osane yade sanse no nim se obetimi akodi adanse kese e de ahye onipa anase ono twedi ampon nyankopon animonyam na Samaritan woman nso ono nso wanhu Samaria wanhu abosonso me wo Samaria ohun oba na nakoma nso ehwehwe Ewurade asem ehun saa na wohu nipa na ehun adusua na yede abrawo nyankopon enhyira osende ye ne wa yesa adusua da sende yede adusua toso nan so ade bebrem moma yenkatani na pastor enhyira so emaye Ohengasia Yesu asedanka udin se yedu hya ase na fe wadi anim abdusem pempenso sebre yede disua be na wiye itu asuafo ne ahwefo nyina hya wonsa ma hon kronkron nye ankronkro bia koma mu adwuma esanse bre wo mu ye bre bone ensem ne niema wode dom ye no bone ne neighbors afoforo nso nche yesre wara onyame boye na usu na oban no yensew esanse wo se yenhwe wo ne yensua wo de ojo na obre ho ase ewakuma mu oba asase isu nipa bia ni ho a oba wo ntinya pamo no it doesn't matter the color any suban ya na ekita won asuafo ni nyina na obi o ne suban ene ne yeso nku bia ne wo ne ho nanso wo nyina no oje wan wa atu do won nante ye at the end of the day no o ma won ye wadwuma se na pese o ma ye ye mu no boa yen enye safa show di no nyamo Yesu Kristo di mu nti amen amen